Yo abusuafo na no fe ana akasai. Ye ba bedi enkomo kakra. Ade afa aye okuapeman ahensam ho. Me chiachia abusuafo adehye emma ahenema nanamma ahema ani ahemfo nyina. Me chiachia aye enne anwumre. Na no fa minimu hia ya. Asa mrentam kakra yi yetimi nka ahensam no ho ama yenhu ne ekọ ane ne eba. Na ne ekọ ne eba ne se sia no ye wa court ewo se ye kọ eye high court eye contempt case eda ho ewo se ye frɛ wa afi ye hyiam ye yesimu ye mu ekọ ne edika no mechia nana omnako otoso abien kwasim na otoso abien mechia nana afua enkate a obuo otoso abien abrotia nana so ahene egbo mu chia mo bedamase yo aye ahensem yi ho nsam ye ana mba beka ho asem kakra na ya kaka ye ho se ye wieye aka kakra bi na ne ebesi no anya asi awie na mejemidi trodo se ekunumde ye den ewo ho na anuano metwem adwene asi bibi so ane se ye nyina yenim abakosam kakra abetwem kwa enam ye mampanyin dada nana addo dankwa Akufo addo ade ne ho before Akuapem nsemu no ene mahunia asi se enye nananom samanfo da Roma ane na bosompem wo mpanim guase bebreba akane MPP party nanka agu efida nso efise anyemfo nsamo ode ne ho gimu eje ntraha ama Akuapeman agigya beji samri eno na ne wira fi ne ho se emre ope abanwa na aftra so 2016 no empayine di ne wura nkonwa dem anadwo ya pai promise of my nyara bia ne wa oyeden oyei na ompefore na ompa na manfo wonya bibia ma wasenso ya ye monokro no waboye kro no kase ente se asan egu ye nim ase eka ho edia ensem fata na aye nyina ye nim se aye kwadwo kase ye nim no ho abakosam ane ye nim ne ete ane ne akonyina nipa be a mo ye no yodium no ene aban no ate ahwe enyina ba bi egina na se gina ba bi egina kwampo ana se ba obia ene nya aya ka still anya de a ebeden ebegina ade na mo mesa mo ho se efridan so nti anodwira ye twa na fe atwa mu yai ayo mampan dada na Akufo addo wentumi amma odwira no na ne vice so antimi amma na po enso antimi amma eho na o se ebisa nsem o se aye na jakrom ayo Akuapem manyinare twodwira kese na se empo satisa se kwadwo kese aye omahena ade no na jakrom omu twodwira kese ante se no de kwadwo kese ya bebetu aso no ogwan gya no ewo apaso so yada adwene ho ana efise papa no onim se contempt ade kwadwo kese so contempt akire no one ne abro lilia wonye ne ba bi kọ enu achi yade kọ womo de koi enye nana afua nkate obuo na de koi ana nana kwasi mrako ono de koi womo ana de kọ Supreme Court sa yenkoyi Supreme Court ade kabi ma womo no mo ntwa contempt na ebeda no so no yeyina yete eho abakosam judgment ne ba na ye 5-0 wenye bakokra enne contempt sanda so biem ewo high court ewo kofodia etimetwum adwena si bibi so se
Yanka yentuma ane nkotodwe ensi anim na nkunumdi ewo ho ade maye. Nia matete ebio ne se won atutum nika akoma aye omampanyin foforo mahama akwaba utum nika ko koto a na woni bi mu ye se atesa anya de omampanyin mahama de ho be foroforo Akuapem nsemu efise mo kaya emre bi atwam a ne nado dankwa atiase obedi ne aye ne 40 years a no atiase no yan mampanyin no wo so samre ne mahama ono mpo a na onfiri ho sabio atimi bomodin akan amasumdwe bai masumdwe bua ayeden ennom ye ama yedan ama Akuapem ka bomu ama pakanfo nyina hyiai edi 40 years adema na ado dankwa a na wo yo de hye a wo papa fie Akuapem ha ayo chiam Akufo azefo na worebo ye nkuro yi a so sa patahini ya otisui se edane na ebedi ohemia na busua payi ensemu a eden na mfeso Akuapem ebeye eye hurisidi eye nkunimudi eye shirewbo eye padabo eye nnwom ane asaw ane ede yeden yade bedi odwira afi anase afia ebeba na me wa awireshem awagidi se ne ati biara mo amwa manane mo mama bomu yeden emu efise abro konsu na se wacha na no nkyira se o ma medufie anabro agware no gware no cha na se o siesie no huyie na waden ana waba ekunimdi aiden ewo ho ekunimdi yeden ewo ho na nati biara Akuapem abefore ntamapa aiden afra niati biara asurafo before ntamapa aiden afra niati biara ohemia ebedi nkunim ade ma Akuapem ama Akuapem ayeden asanfo ntamapa afra ne atoto niamapa ne ahyehye niama yie na Akuapem asore gina amaye krabehwe etimajanum ane menanom amuri tie me samri moma ye nyina nkamom anya baako moma ye hwe bankum enhwe nimfa amobi enka kasa bi ngu yasum ama enan yadwene ane yaden yasobua nemo moma ye aso bankum ne nimfa no enhia ewo baako so ewo oko ayereko aye court na da no ayoko na enche na nofai mese atoba eden ebetwa saa niema wei ana meretwe wadwena si so ama wura fi wa makai wo sai edon na adu ewo mrepam na mrepam no nso ana yewom yi na ti biara asonafo yewo nkunimdi me nkasa enkwa kire yewo afihia pam afesi se na yeyina yete nkwam na Akuapem ayo Akuapem na asonafo ekitom nkunimdim na asomdwei ayokoma nyina ade a mechiacha mempanyine emerewatia ahemfo atufo hene efo mechiacha mu nyina na natwafo hene mechiawo samese mebobodi na enye din ketwa ebia na miri Akwafi ebi tisame bobaako ebo mienu a ebo abien pe na aboni nyina timabbo na ehima ayo Akuapem hima na afua enkatia obu otoso abien ade na busapan o ya asoro hene na kwasi mrako a otoso abien din a na ayo Akuapem ayemfo ne ahema enyina edin yeden ehyem medamase